Okay, yɛdase yɛhwɛ GH live. Yɛdase yi pa sɛ wagye yɛn atum na yɛgu so serve with news ahodoɔ ɛfa agudie kwan so na segment na yɛasa duru so yi ɛyɛ ahemboboa no sports ɛna na anɔpa yi hyehyɛhyɛ very hot one. Yɛde ɛsom wɔ ebetumi ayɛ awia ɛwɔ location, ebetumi ayɛ anwummerɛ ɛwɔ location depending on continent a ɔfine will serve. Me de Derek Saint Kizito. On this very episode, yenua Ablorh, ne ho nkɔmmɔ kakra ɛwɔ hanom, yɛde bɛto anim Ablorh, super fantastic Ablorh. Yes, ne ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha. Dabei ɛna new players, 4 new players. Wɔn nso ɛhyɛ train n'ase. Yɛde mu nkyerɛmu ɛto anim kakra na wɔanya ɔkyɛfa. Coach Karim Zito, nkɔmmɔ bi kakra ɛbɛfa ɔfa kabute ho. A yɛde ne nyinaa nso ɛbɛsom wɔ on this very episode. Now on sa eka ochefa kama ewom. Yɛde ne nyinaa ɛsom wɔ na yakɔ anim. Na yɛteɛ ɛne sɛ yɛbɛhwɛ ne yakɔ anim. New striker bi nso ɔno nso ayɛ training wɔ Asante Kotoko asoɛyɛ. Yɛde ho nkyerɛmu kakra ɛbɛba. Yɛbɛ update you ɛwɔ yɛn junior side. Ɛwɔ nso ho nkɔmmɔ ɛdam anim ɛwɔ ha. Na yɛahwɛ sɛ de nsansoɔ no esi ɛrekɔ. Shadow so Emma me say and then first time when you edi ahyemwa bomoden na subscribe button no adama ani die ne ahobrasere kwan so miasomaye na ye no enkamom twetwe ne yemfa nko anigye krom. Once more me dey Derek Saint Kizito yeden nsem no ehyiaw na yeden yema ahukiw kama. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, thank you so much. Said the lady no, a sweet voice. I can't know. So we so enjoy and channel with dia. Any na when me subscribe and also edia ma. Yes, samna say na yemfa entu ani Asante Kotoko. A brand here our free Burkina Faso. E buy na so ye any eba be ye apomtina that is trust no. Ni din Eddie Kabori Bonaventure. Yɛyɛ videos ɛwɔ yɛn video akɛse mu ha ɛde ama yɛyɛ no profile ɛde ato w'anim ne skills deɛ ɛfɛ na ɛsom bu yie yɛkuta update a yɛde ɛma stay glue ɛnie deɛ teɛ ɛne sɛ krakye a yɛfrɛ no sɛ Kabori Bonaventure coach Karim Zito ɛni ɛgye ne ho yie paa na ɔprefer so ɔne ne bɛyɛ adwuma krakye no nso ɛni gye ho sɛ ɔne Asante Kotoko ebeye adwuma but wani gye ho a ni nyinaa no eyiskasem oye free agent on si akan anasa oni club bia asisi a obo Sporting Club Academy an obo e omosi krom Burkina Faso no won contract abawiye ne senti no ni nua Watara ebepi ma wo mo ebeka ho ye trust Watara de empanyifo ama ne hyentiade dada a woko enchemu any update ni nyinaa ene se as of Monday yen can say yen camera eto Asante Kotoko clubhouse no na cratch I friend say Kabori Bonaventure wo ho but Wednesday no I'm sorry Monday no anwumre no de anopan ye ni bɔ ne so but Monday no anwumre awie anwumre mo de ye ka say Kabori Bonaventure ye ni bɔ no so a na ye boa na yen fan to anim say reporter a mistake mpo ka say oye training me pacho wanye training no entwemu kakra de ma wo na a new striker bi ene ba be training ono so yede no ho nsem ebe sombo na Kabori Bonaventure update ayensa ka ene se team a ye fene se Asfa Yenega ena Seletas bobokuo no wo mienu nyina ani aba be di na chi a wo mo enya krakye na anka omope enti yate se enkomodie bi akoso nti ohwe Kotoko anim na fua kakra sesikasem a ono pe no antentam dia a ene obeti se ne wa free yana soye a oko we Kabori Bonaventure ne ho update ene de ma wo no 4 players Philip Amo Enisa Adams Shaibu Abubakar ena Hilary Ablorh womo ene abrantie Ablorh F1 car edikopie mu ewo bia friend say Confanoche ena ebinum sa to aso Ablorh esikoko hu ne specialist no akrachifo nan kopie mu ewo de no kwada so a
kasaye any contract signing any picture any interview ahodo ato dwa official omoye Kotoko players na ebro mo kono Kabori Bonaventure no wankobi enti chese ni sikasam eho direct akra wone Kotoko sorting out no enya ententam ye yesi ni agent owo Mosikrom Burkina Faso professor Kotoko antopi up said your mo penny dia ene ode no ebeko Salitas boboku no anase Asfa Jeniga we kakra ababeto yenim yade serve you for your breakfast na wato aso enya o darling club ho nsem ewomti update betimi abafa Kabori ho se ebia ni sikasem no wate ase ate so crack na mu prefer se nko bebo Kotoko na sikasem no betimi ebia nko bete so little bit of percentage bi by as a super agent no o kasem bia wonte ase ne French no asibuo so ene ne oguso etwe da rewo fon so no nka ho bi no ba ba kwada na ni abeka no a opeso otena no agent nso etwetwe nhoma ewo bia e friend se Mosikrom Burkina Faso a eno kakra eba nti se wotese bia wone Kotoko antoa brabo so officially wa ma me Kotoko player na percentage wise sikasem bi ene ade ena akosi bo so a eno so yede ho update ede ema wo yakuanim na yede ato anim se strikers ahodo mienu ena Asante Kotoko agent bi ofadema o baako Nigeria ni baako nso Krachia ofi Uganda omumienu ho nsem de mabeka ofie hanom omunya meduru Ghana tie ne yie ba new striker Monday one Kotoko etneti na omapom no mpanyufo kyeremu a omo hwe ade ahwe ansana omo de ne ho nsem kakra ato abonten omo de ama nanso yempese yebebu mpanyufo animtia na yakaka de nei ebema ye ne wontem akakose na mse mpanyise de dida na ye enye de preko ena eye enti new striker na ohun se nei oye training with Asante Kotoko na omu nyina hye uniform jersey bo no de na o hye different attire na wa hye babe e de aguso e wa dako jaache no yes oye striker very potent one ba mpanyufo pese o mo hwe so you potent ampade a ene o mbeto aso amna ye krobia a player se na be obetimi aka agogo Albert Amoa ena afi nso akrachefo bi eti se owura kwampoku ho na bibia timi akoso amanfo e de atodwa se kwampoku ofa bi aba e de amano e wa amroni kro hodo so nanso Asante Kotoko mpanyimfo aye ben wo mo se yemfa ntodwa se kwampoku ebesi akan e de ama Asante Kotoko strikers ni mienu nyina ebesi akan na bibia timi akoso Isaac Minta update yebetimi e de ama se Minta ene Kotoko ebehye train na se ye hye animu adum betum ya by Wednesday ni Thursday no se bibia tentam kama dia wobetumi ababeka ho na wahye train na se mpomdene ene niam bia hodo ena wodokro a wo hwe se betumi asi form na watumi abeka Kotoko players na kobasa se new striker a we training no the potent level no some panyimfo ani a mebacho embawa be 4 players ewe animu ho na boa ama Kotoko empuntu ne tushirebo no abo akonanim na ayekutu na afi atoaso ayese bam yankuanim na yemfa we ento anim a 4 good players and a Monday no wono efo 1 car said the medin kan te ho de ama no eno mo de kopie mu ewo konfa no tie ne yie yakekenka ebi atoa yampia akyerɛkyerɛ niam am say we koye ne medical Friday we koye ni say me say official medical bibia no 4 players no kokoye bom edin ni Lord Hilaria Dabo emfa won Samates aye announcement about his departure no and that make say sorry that was Monday no ena wono ekokoye ne de sanso na Shaibu Abubakar ena Inusa Adams left winger Shaibu Abubakar player obo number 2 right fullback na Osiakan 2 seasons edema Red Tamale United boboko no ena Karela also oni omo boy nemom issues bi nom ni ade efa niam ba ko mienu miensa bia yempese ye de betudwa enam se yeni player no permission ti yenka saasam no yes ne senti no ne Karela aware no antimi anto aso a contract termination eye adwuma we free agent challenge so mama se Tamale Utrecht nso wasi akan super e de ama wo mu yi papa manfo a wo mo ahwe Shaibu Abubakar no ekyiremu sampa ne model no esombu yi papa se o your official Kotoko player wono eba beka number 2 for no ho na bibia timi awie nkunimdie so
unim dada Philip Amon de em say ma yi ne hu mfonyini kra wa ha de ama bebre and yen say bre en san ko yi ni highlight ahodo emfa ma about a very dazzling good player enya ketua na empanyin se ni benku ni kasafo ena otimi nso ede ni fa no efiafia ho kakra right winger ho no o karasi di benkum no ekoa de hyemu a enya ketua kra wo ja na se wonko gina 11 so a otimi bo 7 and 11 nyina no otimi ba nim won so forward otimi eye ho adwuma eno kakra yede tuja ede ama na tie fonti Philip Amo ewie ni medicals Inus Adams ewie ni medicals Shaibu Abuaka and Lord Hilary Adabo wo nyina no medicals no were done and dusted wo ma sign wo contract picture twa wo ma wie video ye wo ma ye one interviews with Kotoko media no wo mo ni wo ma ye expect sa dum ya that is enne ye the video we ma wa no pay se video no bu ni mu ekonanim kakra enche kra be so Asante Kotoko ebe she announcement ahodo ase ebetina Philip Amode no ena news ade anase Hilary Adabo de anase Shaibu Abuaka de Kotoko eba bitwa no ho ete se Nigeria movie for no se de ya no moye e village square ho no sabepe ena ne Kotoko eba be na 4 players announcement no aye jumanti it's done and dusted akasa unveil you know ebe juma various Kotoko portals so now also wahu players and they omaba beka team ne ho ma me fan to anim se ene training ebeba so no Philip Amo Enusa Adams Shaibu Abuaka and Lord Hilary Adabo wo mo nyina beka akoka ho aye training ni bi eno enchemu a mede ema wo na abrantia Ablorh ono ba bedru Kotoko asueye that is Monday no eno no eba bedru ye ano papa eno ba bedru no bedru ye no na ka ayedi nipa nan ekakopiem bia ye friend say Komfanoche no na esi wonti ofu bi ene ne ono so call Komfanoche teaching hospital ube say Ablorh enya epra kakra na yempese nipra ni bedi na Ablorh nti no Ablorh ebo omoden ekohu ni specialist ene specialist no so etimi sign it off edi amane sampa ne nan no esibi esiginaye obetimi ni Kotoko training gidigidi ye atwa so eno kakra eba yedi tujwa ama yene tiefo ewo miti Joe Ablorh de ena yempese ne nan ni bedi na Ablorh nti yede atujwa wakohu ni specialist ene bibia de din kama nti we full fit like a fiddle oba bi si akan edi ama team kese no biem ya Asante Kotoko na yama yensen training ba ko na ene o karasi edi ache no hwe se ne demi na with the push se na ne sitie na ne mannerism na ekosei na de tie nyina nse yese Ablorh very up to the task wo hwe no a ensem ahodo a nei omunua akeka na adwenti chain be kan de opese opachakani ade krache eble no yese empusu no enha no kra oni ho hwe ka enam se omunim krache ne se si yanka asem fa bi ntoato abi so de omu so oya ade pa enti enya ade Ablorh aha no kra na oyi player nso a wasi aka hodo enti wo experience ensema hodo anya ade a ebebu na bama yese sade ne vremte no sa ne sitie ne specialist etimi a confirm se ne nan na etochema no obetimi ato aso esi akan ama Asante Kotoko na training ne obekwa akohia wo new players Amo Adams ene Abubakar na Adabo no me fan to anim se Kotoko be training awia nwumre mu ho yes awia mu kakra ebu ni mu ekwa nwumre no ena training ebeba so ni nyina ne se junior side no wo mu training anopa na omo ye training anopa wia na nwumre so Asante so asim na metema mpanyimfo no so akwaye one day no enchemu kakra di tujwa ama yene tiefo nti wo mbe ne kakra sa dakro ait se dro no mbe fan dakro bako sa na ansana South Africa trip no etumi abaso na afi adobi dumi a omakwa kopiemu na game kese ye betujwa wo Durban City no etumi abaso no enchemu a yede tujwa ama yene tiefo ewom Charles Kamara Jemfi yemfa nsom wo se ampa Kotoko ne ho contract proposal ni ade edi ade ncheche na yemfa nto anim kra ne hu Kamara Jemfi opapa si akan ma Asante Kotoko pen tetentere de ni bi na ne wofa ofasafu Jemfi nso abo Kotoko ama president kra wanchi ano ni ade a Saforo the black president me ofa eno no enye ketu akra na de tie ene se convincing instant ABS omoyo emakwada no ebo Asante Kotoko no wo mayo nenso de minim ene de matia no se aduana gina pole position yie pa
a nneɛma ɛkɔ yie ɛde ma aduane nam sɛ wɔn de kufu ɛna ahyɛ envelope mu ɛnɛ wɔn ɛde ɛtwe akwadaa no ɛde kɔ a Kotoko percentage wise no nanka nuanom binom kora ɛfa adwen ɛwɔ America kuroma sɛ wɔn de bɛsɔ so deɛ aka akyire no nanso wɔn ne mpanyinfo gu so ka sɛ mpanyinfo wɔ kuroma a yɛnim wɔn no plan na wɔn afa sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn sɔ Kamara sika so nanka wie pɛɛ ne gyina deɛ fair enough nanso mpanyinfo se wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛpere wɔn ho atake decision bi a betumi akɔfa nsɛm ahodoɔ bi aba team ni mu anaasɛ sei na ɛkyɛn bi a sustainable wise no ankɔ wie nti wɔn de Kotoko betumi atu a ɛna wɔn de ato table so sɛ Charles Kamara Jemfi ɛgye tuma ɔbɛba sɛ wanya ntum di a ɛne aduana sɛdeɛ nim sɛ mpo amanfoɔ kyɛ so ayɛ ne medicals ɛne adeɛ no ɛnɛ yi ɔbɛtoa so akɔyɛ player ɛde ama aduana stars boboko no a na move to Kotoko no na yɛnim sɛ ayɛ off kora na deɛ nti a ɛsɛ akɔfa ba biem ɛka ɛne sɛ ɛsɛ ɛpɛ sɛ ɛpɛgya ne humene so kakra ɛnam sɛ owura Karim Zito ɛne gye akwadaa no ho yie paapaa nkɔmmɔ kakra akɔ so kokoa mu no ɛno deɛ ɛnyɛ ha na yɛba bɛka no but yɛnim sɛ nkɔmmɔ bi akɔ so a owura Zito enya no a ɔpɛ enti nkɔmmɔ akɔ so sɛ egyina a yɛde bɛba abɛto anim sɛ esi ne mu nyanko bɛbɛ nso a yɛde bɛba abɛso mo na wɔn nsa atumi aka wo kyɛfa ɛwɔ mu yɛkɔ junior side ne so that is Asante Kotoko junior side no game kɛseɛ ɛde anim a ɛyɛ cheetah tournament wei cheetah tournament a wɔn taa bɔ na afi bi a na ɛnya ketewa koraa agent ahodoɔ ɛba bepiem na players deɛ wɔn taa de bi tu kwan yie paapaa ɛnyɛ fɛdi agorɔ na yɛmfa to anim sɛ Kotoko prepare yie coach Hamza Obeng Mohammed egyina kono a wɔne nkwadaa no awie training a ɔsa join senior side ɛne wɔn yɛ training coach Prince owuso nso ɛkɔboa ne nua Hamza Obeng na wɔn nyinaa saa boa nkwadaa no ɛnam tournament ɛde wɔn anim nti owura Hamza ɛbɔ nkoden ɛna ɔpanyin ande ne Prince owuso nso egyina n'akyi ɛboa ne yie paapa ɛnya ketewa owura Regni ba nso ɛne goalkeepers no egyina pocket kra kwan so a bibia etodwa kama ɛwɔ mu na yɛmfa ma ɔsɛ Kotoko about 2 friendly games junior side no ahead of cheetah tournament yi na deɛ wɔm nie junior side ɛne Savvy FC ɛbɔyɛ Savvy SAVVY Kotoko ɛne wɔn asi akan na akokansie ne bɛwiɛ no Asante tumi twa wɔn ɛka baako a wɔn ɛnanteɛ ɛno nkyɛmu kakra eto dwa yɛde ma yɛnatiefoɔ ɛwɔ mu enti Kotoko abo 2 friendly games Savvy FC no yɛ division 2 Kotoko etwa wɔn ɛka baako junior side no ɛna afei so Monday no Kotoko ɛne coach team a yɛfrɛ no sɛ Figo Lewis Figo ya na ne Figo no ɔde S aka ho Figos coach team no Kotoko etwa wɔn 5-0 a wei ɛkyerɛ sɛ mpa yɛgyina brane ani abere sɛ krodrom a yɛde kɔ akɔpie mu ɛwɔ Cheetah FC anaasɛ Cheetah tournament a ɛba so ɛno kakra yɛne Heartsfo kakra wɔ game bɔ ɛwɔ saa tournament no mu enti nkyɛmu kakra ne update kakra yɛde ma yɛne chiefo na ɛnɛ Kotoko bɛyɛ training junior side ni training anɔpa wie a senior side no awia wɔn bɛdom sukɔ na wɔn akɔ akɔyɛ training expect Philip Amo Inus Adams Shaibu Abubakar Lord Hilary Adabo wɔn nyinaa bɛpie mu hɔ ɛna afei new striker waba wɔhyɛ training ase Monday no ɛnɛ nso wɔbɛpie mu hɔ na bibia timi akɔ so Kwame Poku ɛna ɔkɔ training wɔntumi antraining ɛnɛ wɔn nso abɛwuram na other players ahodoɔ nyinaa akyerɛ wɔn bɔbrɛ ama training no atumi atentam kama ɛno ɛyɛ super fantastic update a ɛyɛde somo ntɛntɛm so ɛwom yɛmpɛsɛ yɛbɛwa saa episode wei na yɛkuta super fantastic another update ɛno ɛwɔ ha yes ɛfa Kotoko apartment ɔmo te hɔ no na say to ɛnɛ waba dwumaden yɛde update ɛba Kotoko bɛtu afiri fie hɔ anaasɛ ɔmo ntu mfiri fie hɔ hyia me ɛwɔ next episode no so na memfa nso mo yɛkuta confirm news a yɛde ne nyinaa no ɛma exclusively dwumadie kɛseɛ so mede de Derek Saint Kizito. Thank you for watching. Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?